Nana mpɔkyɛ mepɛ dɛ mibisa dɛ, ɔhen no a wɔkye no wɔ Krakor nna wɔfrɛ no dɛn? Krako nna wɔfrɛ no dɛn? Meda ase, ɔyɛ asɛmbisa papaapa. Maa so mebisa mo ho ara, na ma ɔtse nye dɛ, wɔammfa ne dzin annto gua. M'adwen yɛ me dɛ Manso na ɔba ahenkye ahensi no mu yi, ɔmaa Manso bɛhyɛɛ dzin a wɔdze bɛma ɔhen no do, ntsi wɔammfa ɔhen no dzin annto gua, na mbom hɔn a wodzii dɔm no enyim no wɔdze hɔn dzin hɔn dzin wɔdze toto gua. Ntsi ɔbɛyɛ fine dɛ ibotum abɔ mo tsirmpɔw ma ama wo dzin, osiandɛ dzin pii nnyɛ wɔ wo tsirmu, na abakɔsɛm annkyerɛ hɛn dzin. Asɛm kyerɛ dɛ dɛm mber no nyina nna mbra a wɔdze fa boundary sasa, mbra a ɔfa sasa dɛ Hweroba kenya Mamza onnyi hɔ. Woho yɛ dzen a botum akɔko na agye. Yɛfrɛ no the acquisitiveness years. Woho yɛ dzen a itu hyɛ dɔm no do. Ntsi odur beebi no Mfantsefo yi wɔnye um, Fetu Kingdom, Fetu asa asadɔm, wɔnye no bɔbɔ mu wɔ efutu mu reba. Ehu a? Ntsi dza ɔwɔ Bible mu na Koran dɛ Nyankopɔn bɔɔ Adam na Eve nkotsee na ɔama yɛadɔ dɛm no, ɔnnyɛ nokwar. Ɔnnyɛ nokwar. Merekesi do dɛ ɔnnyɛ nokwar. Osiandɛ, ma mibisa wo, sɛ wɔwoo, wɔbɔɔ Adam na Eve, nna Eve na Adam wɔwoo mba ebien, nna kor oku kor na ɔka kor a, woana na ɔwaa no na wɔbɔwoo mba ntoatoado ma ɔbɛyɛ dɛm ara bɛyɛ dɛm? Hɔn a, menyi m'ano, dwen ho. Wɔdaadaa wo. Ɔno ntsi na dɛm adze a eyɛ yi ho hia no. Ɔno ntsi na hɛn ebibir som ohia no. Som a wɔdze efi beebi wɔdze abɛhyɛ wo do no, wɔaka nokwar no ahyɛ. Ntsi woara wo sunsum a nna Nyankopɔn dze ma wo no, inyim. Hɔn dze no a wɔdze bae no so, wɔnnkyerɛw ne nyina ma nnhu. Dwen ho. Nyamesom, ogu mu ahorow pii. Ogu mu dɛ, hwɛ, hwɛ kube yi, obiara nhwɛ kube yi. Nkyɛ hɛn hɛn bags na yɛdze asensɛn kube bi a, anaa mboa. Onnya ano na ɔakasa. Na sɛ awara so na eyɛ nyimpa na igyina hɔ na obi dze adze abɛsan wo ho dze abɛsan wo ho a, ebɛkasa anaa ennkasa? Ntsi dɛ mbrɛ wɔdze yɛ wo a ɔrennyɛ wo dɛn, mamfa nnyɛ obi. Nyankopɔn n'abɔdze a. Ntsi hɛn a yɛsom hɛn nanaanom hɔn som, African traditional religion, no, yɛgye Nyame dzi, yɛgye sunsum ahorow nyina dzi, na yɛdze Nyankopɔn n'abɔdze nyina dzi. Ɔno na yɛhwɛ no yie ma asaase wɔannsɛe, ma nsu wɔannsɛe. Ntsi hɔn a wotu gold a wɔyɛ galamsey a wɔasɛɛ nsu yi, wɔyɛ Christians, wɔyɛ Muslims, anaa wɔyɛ traditionalist? Ma menka nkyerɛ dɛ traditional religious belief biara nnyi hɔ a ɔbɛsɛɛ nsu. Osuro dɛ ɔyɛ bosom. Osuro osiandɛ onyim dɛ sunsuma bi wɔ nsu no mu ntsi ɔrennsɛɛ nsu no. Dɛm sunsuma no, sɛ mber bi ba Wɔ abrabɔ a yɛrobɔ wɔ wiadze yi hɛn asetsena mu a, yɛbɛka aka dan na yeebisa no biribi a, ɔdze bɛma hɛn. Traditional religious believer biara onyim. Ntsi wɔronnkɔ egyanan nngu abɔntsen. Traditional religious belief biara, he believes in nature. Dɛ Nyankopɔn ɔabɔ no, ɔmmbɔ fofor bio. Ntsi ɔwɔ dɛ yɛkurakura no, onnyi dɛ yɛsɛɛ no. Ntsi religious believers yɛnnsɛe adze. Sabi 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 sɛ wɔ fie mpo na wɔmɔ gari na sɛ gari no ehwɛ na sɛ ɔso ma wo a, nndzi na nngya bi. Maame, gari ɔso ma me. Kɔhwɛ season mu obi wɔ hɔ a ɔda hɔ. Ɔnyɛ bi ndzi na etsi bi, etsi so kakra na edze akama no. Ne the traditional religious believers dɛm na yɛyɛ. Ntsi yeyi ma, ntsi makyerɛw dɛ mber dodow a iyi ma no, mber a abue wo nsamu na edze rema no, Nyankopɔn ɔdze to ɔdze to wo nsamu. Ntsi sɛ iyi ma a, nnyɛ ohianyi na mbom ɔ multiply. Ntsi aber a hɛn nanaanom ebisaa asɛm dɛ. Auntie Akua, ebisa abasɛm. Mbisae dɛ siantsir a. Ahaa, nyew. Siantsir a ɛfa wɔtsew hɔn ho nye dɛ, nhyɛ a wɔnye hɔn koe, wɔkɛpɛ dɛ Mfantse dɔm wɔpɛ dɛ wɔkɛhyɛ hɔn do, wɔammpen hɔn ma wɔannhyɛ hɔn do. Na hɔn so wɔamma hɔn asomdwee, Mfantse dɔm no wɔamma Mfantse dɔm no asomdwee, osiandɛ wɔdwen dɛ wobotum wɔahyɛ hɔn do, woenntum, ntsi na ɔwɔ dɛ wɔtoa hɔn kwan do. Ntsi ɔwɔ dɛ wɔtoa hɔn kwan do, kurow no yɛ ɔdze dua, egye obi ne ba na sɛ ɔmmbɛgye n'adze a nna ɔkyerɛ dɛ eba no ɔawodza. Egye obi ne eraser, eraser ɔyɛ fine fine fine, eraser no ɔawodza. Ata asa, ɔyɛ ebufuo a. Nti yɛn sɔɔ do a na yɛn sɔɔ do, yɛn sɔɔ do. Dɛm nti, bere a yedui nye dɛ ndwom a yɛdze tu kwan no, wɔfrɛ no asafo ndwom. Na aber a beebi a wobodua a efi Mfantsedɔm wɔkɛe, ɔno nye henfa? Hɔn na onyim. Yes. Mankasim, hɔn bɔsɛ man. Nti Mankasim, ɛhɔ no, ɛhɔ yɛ dɛn mpo na ɛhɔ no bɛyɛ Mfantse hɔn kurow tsitsir. Yes, hɔn na onyim, hɔn na wɔatse da. Siantsir bi ntsi na Mankasim bɛyɛɛ Fa Mfantse Mfa Mankasim no, yedu Mankasim no na wɔfrɛ hɔ Adoregyir. Na wɔfrɛ hɔ Adoregyir. Na ɔbɛyɛɛ Mfantse dɔm hɔn bea a wɔtaa hyia ntsi na wɔfrɛ no Mankasim. Ɔman kɛse mu, man kɛse mu. Nti ma menka nkyerɛ wo, ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Woduu man kɛse mu no, nna ɔkɔmfo Amena, dɛm aber no, nna ɔda pagyan, nna Oburumankoma, ɔadan hɔn enyiwa ahwɛ ban. Ntsi aber a Mfantsedɔm woduu man kɛse mu no, ɔson pɛ nna ɔnye hɔn dui, na mbom nna ɔda pagyan na Oburumankoma wɔada hɔn bankum do, ntsi wɔdze hɔn fun wɔkyekyeree, mekã dɛ wɔkyekyeree a, Bɔfoɔ bɛka dɛ wɔbaamee, wɔkyekyeree, wɔdze edur guu do ma ɔkyekyeree. Ndɛ mpo sɛ edze wo biribi, nyimpa wu a, naansa yi ara na fridge no reba. Mo buukuu a makyerɛw nsunsuansu no, ɛɛm, nsunsuansu, nyimpa wui no, wɔdze akyɛmpɔn na wotwa egu no do. Na hɛn hɛn abakɔsɛm dɛm na ɔtse, nyimpa wu na sɛ wɔyɛ krado dɛ wɔbɛ wɔbɛyɛ yi a, ama mehu bi da, minyinii mpo mehu bi da. Wɔdze bench, biribi tse dɛ bench anaa dɛ mb ɛɛ blocks wɔdze to hɔ na wɔdze ndua wɔdze gu do, na wɔdze ahataw wobu ahataw gu nyimpa no do. na wɔdze tam kata no do, na wɔdze kyanse wɔdze si ase. Ntsi ibohu dɛ wɔ hɔ ara na nyimpa no mu nsu no wɔatwe egu kyanse no mu na wɔasesa. Adze kye do a, ɔbɔbɔn na wɔasesa. Dɛmara ntsi ibohu dɛ nsu no atwe efi no mu dɛmara.